no sia abogana de shemaya mobibia ajoma makwaba deba ahenkan adiokunu miensa echipo miensa kasafidie eswo ene eye kwasia da kotonima bosome ne de toso adionu bako afimpinu ene adionu emiensa ebraso asa ensem hodro asemufu agina tenten asemu krojen yade ni nyina da eba besom wansemi ya boaboa ni nyina no afri kwojo apaw newsroom bebi amitie yi eye eno ekua afrankoma studios eno batampa ni studio ni yatia ensem no ya betwe ne sra ne abasa emu kyerɛkyerɛ mu nyina da yade ebesom ya bone bede nti ebeyi ne maako ni ebedi mo akutin ebi ene se Ghana mampani nana adodankwa akufu adowade atudweche mu se wukopie mu Nigeria enka ne mampani owo ha wosiye wiase afa na nyina ye befi no na afi ebefi no enye efeketre mu nsam ye de eba sanso na wasoafo a wohwe amane bonse samso wade atudweche mu sa wano na soafo adwuma wodie no eyekwo ka sempo ateku awanyibi ni awaji ani se woyemra shebedwani wakotena se na wahye mra na se woyosoafo wo bi ma no wanga na sidi ese wonyinhye ni botom ebi ensi da emunsam ya de eba na abusua International Monetary Fund IMF sika no eni aba bedru oman mu eba ye no wo panipa bi ade atodwechem se sabre an wo man Ghana ni enye sika ni tisika no aba na ebri pemu a abusua nsam ne do nti di echi abe Ahenkan Kasiebo so Facebook Ahenkan 93.3 FM duwa na wa like wa share ye amofufro so enya bi ahwe afewi a wadwenkyere ne hwe ni nyina gu osane a wotro no sa pepepe ane ebekenkan amawo YouTube live so ye demu wo abusua tenten abusua kona abusua mu ote oduwa na do ho akodom ye abusua ne koba ne sa ye dwumedi a wodre kwaso ofidwem nyina ye nya shase na abonka ye na won so wakwa akohwe bie adwenkyere kro na obetimi dia fa emaiso 0594841044 0594841044 wo de fa wa ebresem ye bekenkan ni nyina da amawo enanwumre enase no enkwa ema Jubilee Hospital na Daroma ana waso ya sisika femu a ye di nsem ni mu kyerɛkyerɛ mu eba besomo sanso ana Ahenkan ye fam Europa League final no ene ye be hyehyɛ so a emu kyerɛkyerɛ mu nyina da we ye agokansie ye de mu kyerɛkyerɛ mu nyina da eso ebesomo enanwumre mi so amache peni e me di nsem ni mu kyerɛkyerɛ mu eba me din ene maame ekia Janewa afa abusua asem ni kyerɛ mu eni Ahenkan FM ya shansam na se ya hyase ade free mapani na adodankwa na so ye ani akwa hyase afrie na mapani ade atudra a wo kyerɛ mu se wa man Ghana wiase afa na nyina ka ho bie enti Togo ka ho Nigeria ka ho UK fo ka ho Canada fo ka ho Holland wo mu nyina ka ho wase wiase afa na nyina ni ebibre ama nyina ade ba ku bi wo hɔ a ye befe pa na ade mapani kyem se ye befe no an wade atudra wo kyem se sabre wo kokopie mu e wa Nigeria man ni mu a wa matraba machesa anka ne mapani anu osiso aya mapani Mahamadu Bukari ene ya twe ne troso akonya kra de ma obisa wamra metna so na wan tutu niema ye Nigeria man ni mu kro bi ekyere mu se mapani Buhari abreso bosha wade hye wom no bebre wa ho awa ni so bosha ba kwa na di mu akoten na tsa wam wo mani abra wo mani kyenwo ene sa ho Bible ho sesem ebegyina ne naso ewa Nigeria man ni mo na ade achi ade sa watimi wakamia ekwaso na no betimi abrase enso mu kyemse sa aboshe no enye ade amampani Buhari timi di suntu wa mu kwakwato aba no ene wa mato aba na tia ne ya na ene na mampani na adodankwa wade atudwa wo kyemse se yisa ne ma ni nyina free wa fi se woni pa bia na so wo no ho ye yisa ne ma ni nyina free woni ye ka mampani a ene wade kabi mami kabi amamwo edi juma wate kabi mami kabi ase wade ebuani ni die ama ne manfo
ene wo bibiara wo ben ne padia na Nigeria ma penin kanea ne wosi akonya ponso ma penin Buhari wato ne sabso an wo chemu se bibi se na akoba na nyesa Nigeria fonko na ebe fino wasi wiase afa na nyina bibre emaye kanwo bie afa abibrem atoya maya wa my Ghana ni Nigeria shemu bie wasi ye nyina kanwo bia tse ma penin ne bra no wo abengwa mu na shisha ya wodra wadi egu aponso no na ye ne eboa ma bibre etimi etumpon ni titiriw ani abibre atoye amaimo etisabre ya wa ma twi akonya efri ni to ase na wa mudi ni dibra na ma obi foforo no wonim sa eden ya wo bibia ebefi ni ye pa ne nkasa ye mu an wo kire mu se eba ma pani dada Buhari kwa no wo fa so ebu na mamu a wase edamu suro nkokura ebisa wo hwe pani na tese na mamu bibia esisu so sabra ne kura na ne wo ba befa akonya no kura na sabra no wo kopia mu a Nigeria man ni mu a ene military rule ankasa na tese asrafo ana na wo mu bu man no eso no ba ye wo ba besisa no a chese na kebi mami kebi amamu asu ye adwuma wo ba besisa ne sane ebe ya ebibra toya man ni ebibra nyina no wo bia benya ne ho ene ne de wo bia beti amamu ase wo bia beti kebi mami kebi ase anu ti wasese wiase nyina ya fa bibia ankai ma pani dada Buhari kra no wo gidi ye pasa ni kebi mami kebi amamu a wadi aba Nigeria man ni mo ama di sha wo mu wa Nigeria wo mu ti kebi mami kebi amamu ase no wase ene wo gidi pasa ekwan bia so sa hyehyeye ni di wo mu be fi ni ye pa a enkoya Nigeria man ni enko a na ma pani na dedan kwa adi nsemi nyina atudwa ewa bread se wo koya na ensama wodra wo mu kikaka adi fa ma pani dada Buhari ehwo wadi hu sam ekokotu dwa wo mu nim no wadi hu sam nyina ekokotu dwa ewo eya Abuja no ewa Nigeria man ni mo na bokoya na asentra na eda dwumedie no so ana wo chemu say state of repair how Muhammadu Buhari tried to change Nigeria for good. State of repair how President Buhari tried to change Nigeria for good. Not say one more ehwekwa won betimi asesa corona na one mu gina so ehwe na mamuo ne hyehyɛ ya wodwa wadi gu aponso na ka ni tiri mu po anyina ne say wo betimi asesa Nigeria man no na Nigeria man no so etimi agina ne naso sa dwumedie na se ana mapani de sa semi nyina da eso ekokoto dwa na abusua se agusu ya de ne wonsam etudwa no enkrata abamonten so a ekire mu esa busumi ya ewom ya ne da toso aduonu enkono 29th May ene ekwan bia so mapani Buhari wa besore afre konwa so na ne mapani a wa matro aba ayi no wasaso akwakotena konwa no so na waso akofremu aso ade a kire Nigeria man ni nyina ese wa ba ne hyehyeye ne tirimopo esema wodi tu wo manim enam so ma moto aba ema no wa behwe ade ni nyina egu aponso anu tu kopie mu ewa Nigeria ade hye wo mo wo ade atudwa kyemu se wo mu nim se ekwan bia so bibia bekoso totin na asumdwe awodo a wo mo pe ewa man ni mu so ewa mo setimi aka na enemu na mampani na dodankwa wade atudwa wo kyemu se wo no de nani so ade hunu ni tirimopo ene kakra wo behu wa Nigeria eman nim no da bia wo so de wo beka sisu popi esa mampani dada Muhammadu Buhari wo ba ye wo bebon hu modi ye pa ma asumdwe na Nigeria fo pen wo musa etimi kaye afeke bi mami kebi amamuo eno so ye adwuma ewo man no emu. As leaders, we all have our high and low moments, but I have no doubt that prosperity will be kind to Muhammadu Buhari. President Buhari, we will miss you. West Africa, Africa, and indeed, the world will miss your leadership. The leadership of the military ruler turned consummate Democrat. Abusiani aya Ghana mampani nana adodankwa akufu ado kopie mu ewa Nigeria eman ni mu a wo mo hwehwehwe kwaya wo betimi afaso wo man ni besa so agina ne naso na empo wo mo kaka wo mo eniema bia wo mo mampani asabre wo besole afri akonwapo ne so eya mampani Buhari ni hyehyɛ ya ni timu po bia wo digu aposo no wo mo guso se wo mo kaka wo ho a wo kire mu se ne hyehyɛ kakra bia wo de ba ye de eden a ebegyina sa enkaye dum ade ama Nigeria man ni mo ana mampani na dodankwa de nsemi etu edwa.
Ahenkan FM. Abusia ya toa ensem ne so wa ensem fufro mu a. Woni monyamfo kwajo opon kroma aye waswafo a amanebo ehun sem nyina da esi ne stress wo. Wanu kroya saya mrahye bedwani ma de hia wa wofo ase ayire bia bato mpeso aso wo. Epoye man temani ye nwanu asem ya wo an wodi ne mrante sem esem mrahye bedwani. Na wadi atudwa wo kire mu se na eniema bi koso ewo maimu. Eniema ekoso na wo kire se na eni ade hia pi na twomanu de sima pani na na dodankwa. Eni na bedie che Dr. Mahamadu Baumia wa mamamu a wamu ebue anase wobi akabie obi anya kwan gofru simpie ni apa no woka ese anaban we ba ye no jasa na ban na esu abroso esansa asunte na esikase ye kwa eni ne obekwa so ye ba ko na chese enipa miensa so afo miensa na ekukuru wo magu wo deputy crown pong ba ye deputy kawo de na chese num no wo mokọ wase ayaya no kure ese na obepie mu amampani na adedankwa akufado amamuo so a wase asoafo no wam edoso na se akasa asoafo no edoso ma ade atudwe kirem se amampani na adedankwa ne mapani Mahamadu Baumia wam de hyehyɛ awodro pina egu apon so a saa hyehyɛ no eboye pam o man atumpon ensumpa pie ya ne yeyi ani atonche na kyesa amamuo ani nipa wam ye adwuma wa aban mu no wam na ya twe o musra ani abasa so saa na ne nkasa ye mu na wa kire se mampani ba ye anokura esa soafo no wa pa bebre sa so ye awodo wam enkonkogu wo enso ade ba kwa wose Ghana fo ye hwe ne ehuni se asoafo awodo mampani apa wom nyina no wo be kona se wom nyina so bebre na aye mrahye bedwafo enu ti obi ti sa wono won monyafo kwadwo opon kroma ya pa ne sa wa hwe amanebo ensensem so no wasan so aye mrahye bedwani enu ti se wobi ka se wono ya mani sempo ateku anasa bosume na so ama apan atabiri sika wanga na sidi ade amani se so muje asoafo adwuma na wudi ni wakatua ni a wase abc da ya tisansem ne so a yehu ni se ehodo rada sam na ni nkyerɛkyerɛ mu an wadi tudwa wochem se esa se wokwakoye mrahye bedwani a ya sa pa ne se wosoafo no asoafo adwuma na wodi no enya ade amampani etua ne ka enya ade a wo man Ghana ye etua ne ka alawa skran wase nya ade a wagibie na wa kyerɛ enya ono nko a asoafo a wodo a wamu aye mrahye bedwafo ni nyina no enya ade a wobia ege sempo ani teku enu tisi ya satrase na ya kasa asoafo ni edoso a eya ye kanwia ne asaso de ato aso ese wo munyuma wamu ebo nyina akire no enya ade a bosome so amampani etua wobia soka enya ade a wobia kwagwoje sempo ateku 1 cedi empo efri mampani wasa na asoafo adwuma na meye no eho aketue nie enu nti wose ewo ba o man Ghana animu amamu a ye tuatoa ene wamu atuatoa nyina no wose atuo ye tua ne kakra no enu ane adi primpumtuo ama o man yi enti so obi kogina baabi no wakasa wo man Ghana atuo ye gye no enu ne adi atua asoafo ka wose sa woni akoni yensiri ne hu efsa wamu asoafo ne entua wamuka ebiem ane wadi tudwa wo kirem se district chief executives awodo aban krachi mpenifo a wamu eda mpeso awodo no wase wamu so ebreye pa efsa ohwe kwan ya fa so atua wamuka wase foforo bia meka ho kwan dada na enu ane ya fa so atua wamuka na saa kada kwan dada no kura wase ebre bi baye ma wamu kwatena asese mrahye bedwafo agitum se kwan bia so wamakatua wambetete so wamu titi akwatua ne so abese wa ha entichemu aduasa 30% na wase 30% no enya asoafo ne ko a aban krachi mpenifo a waduo nyina wamu eka ho bie enti enya se ebia mampani na adedankwa amamuo ne MPP abaye wamu abanwemu ye wamu asesa nipa na kwa kogu ene ni asoafo twa kwa kogu ne busome so a ya tamo man Ghana sika ede akwakoma wamu wasesa de ne enya de a ebi esie na wakura eye kwan ya mampani efa so na wade abo wo man Ghana ye sika ho ban efsa wa pa usakwakwa asoafo no woni akona wosa so eye mrahye bedwani enti wo nyina ehye wutirim esa asoafo adwuma no kwakodi ede ama wo man Ghana wo kwakwa ma man etimi atumpon na sepa sa wo kwa na bosumi aso mampani ekwatabiri sika de abrawo esa adwuma wodi yesa wo so ani no wo bosumi sika ne wase ebi ensida
oka size of government and I say abino esondodo and I say ensondodo yemfa susundua bi ento ho ayampa Nana Danko Akufo-Addo or explaining why na also find certain number of ministers. But second part no they can ho no but kire mu say the majority of the ministers are appointed no omo ye members of parliament. Also omo members of parliament no omo nji anything extra. It doesn't cost the taxpayer anything extra on the compensation side. Me no ka say yentua me 1 cedi as minister of because Nana Danko Akufo-Addo policy ne say so we a member of parliament no man we juma as minister and as a deputy minister. It's not even up to you to make a choice say we are now paid with. You get paid on your MP salary. In fact, especially after the 30% cut was introduced, because this if one they are still being paid on old salary scale. No, if you cut it by 30%, you will see what people are going through in government. I mean, I am for making this argument say size of government. The reality is that for the majority of ministers who are members of parliament, you don't get paid extra. The majority of ministers are members of parliament. You don't get paid extra. It doesn't. Ahenkan FM. Abusiani aya woni monyamfo kwejo opon enkroma waswafo a washa amanebo ensensem so na wawie no anu wadi tudwa wo kire mu se aban a wa bangwam MPP aban ene enkane aban anu wote wo maiga na kwanya ponso NDC aban no wase ensunsu akasie pa eda wo mutem na ensunsu a waka ne wo kire mu se aban aswafo wapa wo mu nyina ya mrahye bedwefo a wo bia nye sempua wo bia nye teku wo mu yi wo yam se tumu acha wo mo yade aboa aban no ama ni trimu poni susuye enso atimi akonkan nanso aban dada no wote wo maiga na kwanya ponso NDC aban wase wo mo de wo mo ye pa wam se aswafo ni nyina emfa wo sa wo ya mrahye bedwani ene ebosumi su ya ne asata brisi kane de abrao wo bosumi aketua nie enti wo je aketua ese mrahye bedwani no na wasan so je aketua se waswafo enu ka wo bia de wo ma wo maiga na ye sikasem enso so ekofom ye pa na wasisa hyehyeye ya aban wa abangwam MPP aban adiba ya wo kyerem se na swafo ne efa pina wo pawom na wo ma wo ye mrahye bedwafo no wase eno so ba bebo ye pa amesi kasem atimi akonkan ankanya sa wase na anu ya aswafo makuma kunsie ya eketi ya mono ka hu bie woni monyamfo Steven amu aseka wo mu nyina ka hu bia wo mu kokopie wo mrahye bedwafie ne dom kuma yanti ase wie ya wo mu kokoto aba no na tese wo bia age atum wase enu kura da di pefe ese mampeni na nado na hyehyɛ ya wadi gu aponso no eboa ye pipes asaswafo ni nyina no a wo mu kwa ye nya de ye tua wo bia teku enya de ye mo wo bia sempoanti sasika ni nyina no ye de primpumto wase ankaye ye na ne ye kwakotom sika bia akwa no agidi pasa kwan bia so dom kuma no won begira wo mu na so asa ni pensia no enya de won beje o matumo enso ensase wo mu nim se ni pensia no etumu acha adwuma no wo mo ekwakoye enya de abosume besam ye tua wo bia kanti no ebre ni du yeso wo mu nkwankwato aba ane ne wo mu kose mu to aba ne age wo mu nyina atumu wase anu kura de pefe se aban wo abanwam no wo bo ne homoden pa ye se wo maiga ne yesikasem wo bekura na wa hwe esu eye. Meanwhile, under the previous administration, it was not a top up, it was actually double salary. And Ube Komono, now actually what is being spent now is less than what was spent. And as a first step, says analysis, this uncommon, but second step, you have opportunity called parliament when president nominated a number of people. And you would have thought, say, if this argument really held water, and our nominees would have been rejected, because that was one of the advertised grounds by the NDC. But Ebedu secret ballot will be unconquerable. Party nyadwin said this size of government argument credit nyame animini who efforts by this administration to cut back on expenditure. First of all, tete salaries so by 30%, but within the operations of government say even apart from compensation, goods and services budgets so this thing about size of government, the real thing the cost of the government machinery and what's the same numbers na bibia nsi murosubia. Ahenkan FM. Abusiani aya woni monyamfo kwejo opon kroman wo tremu sa wotina na wo sesin yi bi fremu de bibi kan wo
enwu sa atoafo amampani pa wo nyina ya mrahye bedwafo wo ya mrahye bedwafo mpti ya ma obi asempo ateku se wasuani ye wudibrese wasuani ni usikani obetimi ahuse aban wa obo ne ho emodin ye pa wose abasobode ebusua ye gina ne nsemi so na yato aboafo enkrato Jubilee Hospital sa wapomuden ehuhia ni ye pa nunti ane wabase ade bia ha wapomuden wo behwe na waso anoma wapomuden so gina ne naso enunti ukọ Jubilee Hospital ene ya wa outpatient service eno na watwini mu nyina bre bia obekobia no a doctor fo ekuku da moma bobe ewo nimtie mu wamo ewo wamu ba betie wo haw ne wo de ba ye no wamaso ano wobi wo so woseme de pese mi ko hu doctor ni wo kukuo mu ane Jubilee Hospital sabra wamu wo inpatient service enu ko hu doctor ni wo kukuo mu ne haw bia so no waka kire no waya ni sewie ni ye wo laboratory ene ekoba ni se ekọ show mojem wankasa so pese hu mojeku a ni nyina ye beye bie ama wo na ya pharmacy aso wa doctor ahwe owie no enru a wodra betra ma obi a woto ewaso ye wo a wobenya ni nyina bi wo ho enya afe na wo be pia kwa bonten akọ chinchin ase wo pedro aha Jubilee Hospital ewo pharmacy ntinru a wodro ni nyina no wobenya bi ewo ho antenatal care any postnatal care ewo wo maye ma minimum painful to fafuro na na antenatal wa hyase so ekọ ne ya hwe akora nyinsa na boni bia ema ho na yaya ni sewi a wawo no na afe aba koda na didie mu maame nsusu we didiem se ne be a mumienu nyina ma ho oten ebekọ nkan ti no postnatal care ewo wa san kyerɛkyerɛ ni nyina no ye be kyerɛ obi a weyi ni nyina ye be hwa akoda no emu eduo theater ewo Jubilee Hospital eba na operation any surgery a wodro ni nyina ye bie ewo ho ultrasound and ECG scan so ewo ho nti no wo fafuro na na ne wakọ akotwa scan wa hwɛ se akoda no ye bema woye oba pempi na am kasa so woye bema so woye woba no enu na ya na entai ha adwuyo esa akwada ne bobrem wada ye anase wonna ye no ewo na ya asem ne wantu kọ no woye oba woye bema no oda ye de ne o se ye wo na wo kro no na se koba ne sa wonna ye a wona ya ehwa ene ya na asem no wantu ko Jubilee Hospital ebehwe na ye twa scan ne kama wona ye ne ententempa so a doctor for wo ma bobe no won betimi ahwe na akoda ni na ye mu no eno so aye kama edu se wo ba ankofa wo ha bia amma ECG scan so wo ho ma wonu mu prostrate ya de ha wo mu eno so ebehwe na ya hwe ni nyina kama ama wo aso ana ye counseling unit if say ya de bi wo wa ne de no hia panie yade bi wo wa enya laboratory yade bi wo ho enya duro kasa kire ebo no nan a eni fufuo biem ebo no nso a eni banku ebo no ndukura enum nsuo wo koda usori anu pape ni nyina ye be kyerɛkyerɛ ntino wo ba ye counseling unit na ye do be fa sa enkyerɛkyerɛ ni mu nyina eye clinic ewo Jubilee Hospital nti wani na ye wo ya watitia amane akɔkɔ obitimi kasa na mekoye achini nsuo ana mekoye se fako Jubilee Hospital na a doctor for wo mabobe ewe ni waya de won wo mo hwema wo ekoba ne se ahwehwani wani ebema obi a yetimi ahwe ama obi afiada no pa bia enkyerɛkyerɛ kɔso ewo Jubilee Hospital ema won mo diabetes asichie yade ene hypertension mojamroso so ha wom ne kyerɛkyerɛ wo madidie mu se ne be ya wo mapomudin begina ne naso kantin wo Jubilee Hospital ntinyane ahodro ni nyina wobenya bi ewo ho ewo so ya yaresabia ni nti yenyane no eho etiye pa insurance card ahodro ni nyina ye de ade ye adwuma nti wodie no National Health Insurance afabra private health insurance so ye gini ahwe amwa pomuden enso agina brane Jubilee Hospital ewo achem oda kwantempo ne so aboabo Amatra Bridge ne so na wamo ewo fra Dr. Foy ewo mai so 0244 575799 0244 575799 na wonu wamo enso entwetwe enkomo afei Ahenkan FM wasi ade yo ye kai yo
yesi wunya wo mu a ye ni nyaw nti yeso ye ba ye magye atum esa munua ne yeso se ye nua ne mo enti bre nyina ye hwe se ye ne mu nkita udie no ebetimi akoye na ma ban yeso so etimi aban mu se ne be ya bibi koya mu betimi aka kire bibi koye esu a na yenso so ya hwe aka kire se ne o twasa no wonim se ne chia nti no Ahenkan ye fam ye de entuma akwa the blues pub wamu dia no ye dia kwa kobom sei chechire ane ya chechire chese chechire ya chechire nyina ne se busumi ewom ya ne da etwa to 31st May 2023 ane Europa League agukansie finals no ya de hihyeso na finals no Sevilla ane AS Roma wamo kwa kobo ane wo bia ni abrese bon wo behwe bie na Ahenkan ye fam so ya de live commentary ebe hihyeso na live commentary no yentina Kuya Frankoma Studios yentina ha esa dan ye best say yenkuku ni yenkaka nyina ni akwa akopie mu ewo the Blues Pub and Restaurant ewo ana ye de commentary no ebe kwa hwehye so ene wo ba behwe bo ni bi wo ba betie commentary ni bia wuntua sempo wuntua teku eye free board yenkasa na ye hwe no mo dos na mo hwa na ka obi a kire na adwen na ne mo hwe na ka commentary ni so ena masese eba ne sa ma bo ne hwe eye fe eye nika enu 31st May ya de kwakwa hihye so the Blues Pub and Restaurant that say live commentary etimi akoso wo ho na ye kwa woni nti no the Blues say ya fati dwasa wo betete ne niema so say wu wa tisu wa hani chichemu edio nti ne wo beto bia no wo 50% discount nti no ade ananka abekwa akoto no 1 CD ewo ho no sada ne ye de pema 50 pesos ne abekwa akoto no 2 CDs wo ho no sada ne ye de ma 1 CD eti enwane ne so de ene enye nwane kitwa sada ne ye wo fufuo panti kwa benya fufuo di ama wato afei tuozafi esusu tuetuaso banku ka ho kokonte obi aso oni su ko restaurant ne choba bia enu ne aduane edikan esa ye ka kokonte papa sada na obi abedi kokonte ampesi esu ka ho bia wo mutuo eni nnuane ahodo ni nyina ye biewe ye de local dishes no ye wi na afei ya continental dishes ya no modie no na continental no ye fried rice obesi rice ye fried rice pa tuba fried rice bo no ye chem na wafafa fana aka ne ye dia afei pizza so ye be bi ewo ho sanso na noodles so ye be binti indomie ne ehun kro ne ba ne nyina ye be bi ewo ho afei salad ne nyina so ye be bi ewo ho nti wo ba na wa boaboa wo komodo na ne watwa afọ wa kwa akodidi ese dwane no ye teso enti wo kwa adwane ne ye chem enye adwane ye chem ne buo no ye chem utua fa efa na aka no so ye dia the Blues Pub and Restaurant ewo achim aboabo ben Presby JHS ewa ana just ben jechemso na wa frɛ empenifo delivery so ye bie ye delivery te bi akomote wo pedwane bi wo hwɛ sɛ wo pia ba bonten aba beto adwane no wa wo hwɛ sɛ ahokeka na ɛhyɛ da nkonkan a wo boy ahomamu a adwane a wo pɛ no wo kyerɛ yɛn ya be ne ye de abronti no gmail na tro go 0246 970146 0246 970146 intiya no wa hwɛ so 31st May 2023 Europa League Finals commentary live commentary every the Blues Pub and Restaurant Sevilla ene AS Roma ana ede ebe hihye esuo afei abusua yentoa ensem ne so wo ensem foforo na wa man Ghana ya kwakọ priyesi ekobo besia ne de aba besiesi wo man ama o man atimi atumponti ya kwa International Monetary Fund IMF aso ye eso wo mo hwe na wo mo enye yemmoa na ejabo busia eja na nya bedura sabre sika no aba bepie wo man Ghana mu enam so ama wo pani ba kwa we no eba na mambo hu sensem a wakodare wo mu ye panti wo ye economist e wo University of Ghana Dr. Priscilla Chumesi Bafo ade atudwa wo che
kyerem se sabre sika ya IMF waje atum a wam de ama wo my Ghana no wose ni bremu a enie na wo wotitie ma papa sa sika aba no empenifo be hwe ne wo matutu sika ni ye wo mobotaye ani wo mani suade hunu nti a wo mode ekokopa sika no wo mahwe ama ni nyina susu atimi abam na yakase yakakura wose wo my Ghana we no yabo ya ho amodi ye pesanye yankwa ne ekokopie mu wo ho enkronkro a woduro pina akoye ebi mu koye kura asa na ye ba be konso ne ye koye enkakwa se ne edika ya yensa enso atimi akasika no enti wosre pasa sika na abani penifo hwe na ne ese efata ne enti a wo mkokoji sika no wo mo emfanya ne wo man Ghana ye botaye nyina emremu. I believe that it is important and that the money has come at the right time. Why is that? Because as at last week thereabout, we were aware that the reserves of the central bank was about 3 weeks of import cover. And that meant that if nothing came in immediately, possibly it could have come in with a lot of speculation and people rushing in, and the whole uncertainty around that environment is something that is not needed in economic management. So indeed, this comes in at the right time. I believe that Ghana has a lot of goodwill globally. Everybody wants to see the shining star of Africa do well. So in terms of that, and the evidence also points that whenever we have embarked on any fund-assisted program, we excel. The challenge has always been when we exit, then what happens? The indiscipline tends to creep in, and then we do not build resilience, and then with the slightest shock we find ourselves wanting and we go back. So I think that it came in at the right time. Ahenkan FM. Abusiani aya Dr. Priscilla Chumesi Bafo waya economist at University of Ghana. That's the bano amamo sensema wakwadali womupan wochem sesikano abane nemre epemunti mpenifo hwe na wamo emfanya ne ebeboa wo my Ghana. Abusia de akenkan ni sina wadwenkyere mienu miense bi eba ye no ye de atwa so master planner junior Kentampo aka Kentampo BMW wade ne de aba ade wochem se wachia wonibonyafo Ernest Yaw enim wachia ne papa wasi incoming Kumewu member of parliament. Okay, wano so dia wade eba ye na chese Kumewu by elections no benade di enim ya wamo de hihye so a enye asem ketua amisko spelele kaswa wochem sa wano wakakopie mu Kumewu wakakopie mate wamaya krado a ane wonu se wochem sa akonwa no aye wonimonyamfo Ernest Yaw enim na tse NPP candidate no wanu a anene wo beji na wasi NDC amayoko no Kumewu ye no go area montwe mo ho ekra wochia eyema pani abedieche Dr. Bawumia na mamemfa na ekuamo aboaten de encha etuo na ekuamo aboaten Ablekuma Central aka Dr. Bawumia is coming na wanso de aba no wochemu se wo fa kwenye iso na wachia engineer Ebenezer Kofi Esienyi wasi CEO awada Ghana Great Company Gridco wochia ne papa na wochiremu se NPP amayoko no asa